Amen. Amen. Enti said the DBI, no. Who a question, no a page out sir. You cry microphone, be locate you. Nah, or the abroad will be so. People say, dear question. Be your first time. The doubt me and clear and free hard, the can be a intimate to him and ye da. Until the what I want to say, no. Ubisa, then we will take your time and explain things to you. Yes. For the betterment of enemy me, you know. Yes. Until Chinebino, ya kasa on enyanwa. Go to command obra. Yes. Until on TBBC anwa mansaso. Papa Pacham das Christ as some drink nyina. Question we a chire madwene pa. Me pese me busa se adenti e na adifo ne fa na asasofo ne fa. Omo no Onyankopon nam a na wo masan agya na chidie ekọ Solomon ka ho bi. Na wo masan akọ adefoforo ho ekọ soma adefoforo a eye onu nyame ne nsa no adwuma. Edenti ne timi basa. Yenye pain so still ekọ so. Nti bese me hu die nti anipa ne nyame nam a na wasan agya nyame achidie esan kodi tumidie bi achi. Amen. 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 Bon seme rade. Bombiye. Yes. Oh. Die tie nie. To me be our wasasi we should be our principle. Yes. Enti honhom enti se nipadua. Sir. It is a obi kotu to me bi ana obi ni to me bi nam. Necessary to me no we musan ne principle ye de ya na manne na hyede ne de wo pe. Sir. We misa. Obetomra. Ampa. Obiya sum Israel Nyankopon, obiya se osum Nyankopon. Well, my main putting is as an abete ase. Obiya se osum Nyankopon. But Onyankopon ne mra ne na hyede ye de ya. So study Bible very carefully. Obo say Onyankopon ofum na mo a mo ne wo covenant. Mo punishment nko. Yes. Mo soso a woni ni covenant no. Musumo punishment nko. Sir. Obi a otie atua wo Nyankopon anu masem so bia de atie ne se otwe ne ho efiri wo ho. Yes. Ono nante biem. Na ebi osusu otwe ne ho firi wo ho a ususu usuro because one nam no one wakontokwa bebrebe amu ahunu se different spirit attack you abrabom. Yes. It is what Jah Hoko and who are the bow into the also open say, who could put to me for French coin. A honor problem in the world. Buan Yamibe Jah Hobia, Ufumna would be Jah Hobia about 2 years, no one antibim. Yes. After 2 years, and son of a bit of the dean Israel for a mark, Queen of Heaven, a buy ever far more muchanto, Queen of Heaven, that Israel was a sa papa we de udi na tie ni tiri mu odin because bibi kitu bi a onfa nchew enti o perpetrate ni ho tre oman Israel say ase wono Queen of Heaven on ye papa na wono Nyankopon de onye papa but ade wo say oti ase ne say to me be our principle. Yes. When the principle no so eso consequences wo enti sa wo so ni Nyankopon na nam Nyankopon o won the principle ofum honhom ni me paochew fashe utrim Onyankopon woni me paochew honhom bia ni ho wasase we so ni tirim odin che Nyankopon. Yes. Eni o me koso wo wiase bibi ekoso wo wiase bia ono ana ye sir. Satan ni ahode obetimi dia kum obi age so onyame ama ne kwan. Yes. So onyame ma ne verdict se papa we ku na ontimi nku ni da. Yes. Obedi ni ho agorese ne ho atwetwe agoro ne ho but ontimi mfa ne sanka ne kra. What I say? But ye no, the other side of nyame a omo de kire ye no. Omo an kire ye nyame no na kwan ni na gina ye yi. Enti ye wo esu bi ene eban bi wo ye ntiri mu se onyame de wo ye batampa
enti woya bɔne kra ɔde bɛkyɛw obi ɔbɛka to sɛ nyame de bɔne kyɛ bi ɔboa ɔmfa bɔne nkyɛ so onyankopɔn de bɔne kyɛ deɛ ɛne ani kwa sɛ atam wɔ hɔ ɛdi ntia sɛ meyɛ bɔne ne sɛ court sɛ wapardon me a judgment bi wɔ hɔ biem sɛ kɔda afiase but abra yɛsi atam wɔ hɔ ne twa sɛ ɛniyɔyɛ ɛne obiara deɛ wode usu ɛne oban ayɛ bia wode bɛgyina awurade anim no ka ehunu sɛ ɔmfa bɔne nyɛ dɛn ɛnkyɛ because ade a wode akyɛ me no wontumi nsɛ mmisa me sɛ wote mase yie a mayɛ ɔbɔne mabɛpa wo kyɛn wode akyɛ me akatua bi wɔ hɔ biem but abra yɛatwerɛ sɛ saa papa yi ɔbɛbu yɛatɛn ɔbɛgyɛgyeɛ no it should bear it in mind sɛ ne kyɛ sɛ ɔmfa bɔne nkyɛ sɛdeɛ yɛyɛ hu no ɔma daadaa yɛ nyɛ saa na ɔteɛ ne so yɛ different na mmom deɛ ɔteɛ ne sɛ ɔde bɔne firi obi ɔde bɔne firi biara no ɛwɔ mu a yɛde adeɛ firi wa yɛba bɛda ɔka ne yɛnda ɔka good eti sɛ yɛde adeɛ no firi wo a panyin ne anamo a ɔbɛne onyankopɔn bɛtu right from down wɔde adeɛ no firi wo no ɛna bɛkyerɛ sɛ awieyɛ mmere ne mu no ɔbɛsi ne mu na wapaa mu aka sɛ wodeɛ mede ayɛ dɛn mede akyɛw yes bonsam bomye yes nti yɛyɛ mentality a yɛde nam no yɛfiri sɛ onyame deɛ ɔyɛ mmɔborɔhumfoɔ ɔne na ɔbɔ adeɛ onyame deɛ ɔyɛ this but nyankopɔn ne tiri mu ɔden kyɛn Satan times 100 Satan crowd ɔyɛ good ɔyɛ too kind nyame tiri mu ɔden kyɛn Satan tiri mu ɔden papa Satan da bɛ na Satan di nipa 10,000 share fam da ɛyɛ nyankopɔn kuro yɛ na ɔpae fam ɛde Israel for 70,000 share fam so ɔma so ɔden ɛyɛ nyankopɔn wɔ yɛ na pam nipa firi edi nturo mu ɛyɛ nyankopɔn wɔ yɛ na kɛse wɔ baa wɔsi mi de mmara ne ahyɛdeɛ ɔka kyerɛ onipa sɛ ne kwan so wɔ nipa nka wonyim bosome nkron ɛnso so ɔbaa yɛ asoɔden deɛ na ɔyɛ ɔbaa wɔsi mi de akyɛ ɔbaa ɛnso ma kɛse o wobɛfa yɛfunu ne wanyinsɛn ne watempenten kɔ saa bosome nkron na ebinom deɛ mo deɛ bɛkyɛn saa etu obi anyim 11 months obi nyim 2 years sɛ wotiri adentia ɛmaa no nyinsɛn ɛda fam ɛnso kane ne nte saa. But muno instead of say nka asɔfoɔ no bɛka no korɛ de akyerɛw na nneɛma bi wɔ hɔ a wo ne nyankopɔn na ma wɔyɛ careful ɛwɔ ho no ɔmo maa mo hunu sɛ nyame deɛ ɔyɛ baatampa ɔno deɛ ɛso nyankopɔn ɔbɛtumi amu adi n'akyi anɔpa awia ne anadwo ɔne wo sere kɔba nso no wabɔ wɔ asesa nso ɔno ana ne wo nam yes ɛnyɛ news obetimi ni wan nama nopa awia ne anadwo enso ne wabɔ wasesa nyankopɔn timi bɔ onipa ho etiri mu pɔ na nka ɔka kyerɛ ɔman Israel sɛ ɔman a mo pɛ kasa bebrebe deɛ mintimi mfa mo nkɔbɔ hyɛ asase ne so nkurɔfoɔ bi wɔ mu a ɔmo kasa too much nti me awurade mepɛ wɔn mo aku wɔn mo enti Isaiah usɔre anɔpa aworɔ ho nyina ne bɔ naked kɔne nam kuro no mu na de ɔnani bɛbɔ wo so bɛka sɛ odiifoɔ paa na ayɛ sei no mmanya no and the main mission agenda nti ɔma odiifoɔ Isaiah ɛworɔ no ho ɛwɔ Isaiah chapter 20 ɛmo ɔde ne bɛɛma nante Israel no because ɔsɛ Israelfoɔ pɛ nkɔnkɔnsa ɔmo pɛ nkurɔfoɔ nsɛm nsɛnkeka nti wɔpɛ saa nkurɔfoɔ no ɔmo keka nsɛm no ne wɔyiyi ɔmo 1-1 afiri Israel dɔm aku wɔn mo ɛne ɔma Isaiah ɛworɔ no ho de ne bɛɛma nante Israel abɔnten so obi ɔka bibi aso oku no power ɔka kyerɛ ɔman Israel ɔsɛ Israelfoɔ ɔma yɛ bɔne too much odiifoɔ Hosea woyɛ odiifoɔ kɔ baabi a sɛbsɛb mprɛduasa atutuufoɔ gyina kɔfa ɔbaa na ne wo mpra mama me na menim sɛ Israelfoɔ hunu a ɔmbɛkasa manya ɔma kum ɔmo ahu nyankopɔn sɛ de ne su siteɛ enti mo so no the way a yɛde onyankopɔn akyerɛ mo no mafa nyankopɔn sɛ mu nua bɛɛma mufiri sɛ yɛ mo mpona koraa no wohwɛ obi bɔ mpa yɛ God onyame yɛ ɔbɔe nyankopɔn yɛ ɔbɔe ɔyɛ waase ɔsɛ wopa n'anim afa ehu ɛne suro ɛne ahopopoɔ na fa brɛ n'anim hunu sɛ
ene obetimi ama wonkwa ene ye obetimi ayede akum no obi obetimi ama wonkwa obetimi akum ukọ nanim a ye de rough ko dabi ya mo wansro nyame enti utimi ba nyame fie ba wi chingam de tare akonya ho bi wo ha mo pon ya tete and last week some tete bi otimi pa in the first place kra who say nipa wo ye krasini ompoi because our pa untimi nwura asori fi a yesiesie o say no wa regam no wa te dia tale akonya ho me ka to you krasini ompoi yes ompoi po onsuro nyame nto betimi a regam dia ba nyame anim ko nyame de ye na downfall yes nyame de ye ne mpena nyame de ya isi o ye no fotabre ba amansan ye dey enso ohun se nyame wo no fo da so amanyame sa amra ne no eti sa woni nyankopon nam na wandi na hyade so won kan kire o se wuni mu no nti de wo ye no de atew ebi nsi da wo de mra hu bia ne tiri mu oden sa na mpese ohu nyame hu bia tiri mu oden enti se obi ti wo na odi boni na onyame nku na eya na mu fi se nyame ye enu nti na wonku no da bi ye wo a constitution onyankopon di bu ni mra se obi ha odi boni enso onyankopon constitution e bon ho ban sa na Ghana mra ne tie uhia ade ne ye do court judge or be preside over your case se utimi efa lawyer papa no onim kasa no general judge na nimu a wo hia ade de enso aban mra ebedi ayedai ama na okofie sa na onyankopon na hinie tie yes enti obi oyo ni patiri ni betimi no de bonyeni agira nyame anim ne ebu out ya mo de bonyeni na otiri ni hu akodi adwam ti mumu nim nyame yes de mu nim no no he de de kire mo no onyame de oye batampa yes na yimi oye moburu hunufo yes na na doye ye de adoso nyame nya onti ya onya wa na bo se woni adoye hello enti self-woman na ene ya mo amone ne work covenant no wa woni nyankopon work covenant bia awfom na wode ntiaso aba na tiam yes ntiaso aba na bi ni de he bi wo ha wafom no otimi kum ntiaso aba bi wo ha wafom no otimi kum ba ntiaso aba bi wo ha wafom no wadwuma a wo ye no otimi hye no ntiaso aba bi wo ha wafom no otimi ji wo nsam nhira ne oyi edie ne wabɔ asesa eye ntiaso aba obi wo ha wafom no onyankopɔn timi ma yalewuo bɔ ema yare ne di na bebre ansa na wagyew ne nyina ye ntiaso aba ɔno wo apam nti ne wɔse yes Psalm 89 kind verse 20 downwards ne ti ase wo ka kire David o se David ni ne fiefo de omo ye omo bone a omo ye me bone a me mpo wo mo me yi madoye mfiri ho ma wo mo ne mom David ni ne fiefo de me de ntiaso aba na me de betia wo na bu wo nti onyankopon twede ye ebi ye typhoid ebi ye asthma ebi ye sikahye ebi ya na adwome da me ntimi na obo twede ye ba kwa timbo ka be 600 million a normal life. Yes. Psalm 89 is so saying. Verse 1. Psalm 89 verse 20. Verse 20. Yes, also saying. Mahunu makuwa David. Mahunu makuwa David. Me de ngo konkro masra no. Yes, obi onyame no wa pam no no. Ode ne ngo sra wo no aye odan. Yenko. Ono na me nsa bema no atim. Na me basa nso ahye no den. Otamfu bia na wrinsisi no. Na obusuyefuo bi renhye ne so. Na mebubu na nim ahohiahiafo. Na mabobɔ wɔ na wɔtane no. Ɔno abobɔ wɔ, ɔno abeyi ne nsa atoto blows ama to aso. Na me nukredie ne madɔye ne no betena. Na me din mu na wɔbɛma na ban so. Na me de me nsa besi pumu. Na me de ne nifa masi asubɔntene so. Okay. Ono de obafra me se wo ne magya me nyankopɔn ne me nkwagye botan. Okay. Na me nso me de no bɛyɛ mabakan. Okay. Asase so ahemfo mu pumpuni. Okay. Mekura madɔye mama no daa. Okay. Na mapam atim ho ama no.
Okay. Mema na sefo atena hɔ daa. Ne na himwa sɛ ɔsoroma. Sɛ ne magya me mmra. Tie. Sɛ David ma eja ne mmra obeye de. Na wanante matemu. Ne sɛ wanante matemuom. Se wogu masade hu. Ne sɛ de onyame ahyɛ wo no sɛ wogu ho fia. Na wani me mmra nsɛm so. Ne sɛ wanse ni nyame mmra nsɛm so so obeye de. Ɛno deɛ. Me de aba bɛba abɛtwe wɔ naso. Onyame de aba ɔno a besane de aba bɛhwew. Yes. Na onyame aba na ɔbɔ baako a 20 million timi free to. Onyame bɔ baako pa. Yes. Yale timi bɔ nana no. Pa yale timi bɔ. Yes. Watwe waso no. Pa eja timi to fie hye no. Onyame yeah good. Uto ne mra otimi ji ukorora mienu. Yes. Ubetua. Otua. Hello. Hi. Do you see? Sanyoma way na yantre yen. Ni editi mu da a esefata. Say ye de ahopopo ni suro. Ebe sum nyame no. Eni say ye de ti hodum no. Yes. To nyame wo de ompe. Udi ye na omfa ncha da obobo. Yes. Obema mane ato. Kachire Moses kachire oman Israel se me mpekasa. Yes. Nti so omom di wachi ni pekasa kasa kachire om se so man to oman no nare ka me ewura mema koma di wo mo. Nti wo pa ewura nsori no ko Church of Pentecost Assemblies of God CAC sa nsori na omo pekasa bebrebe no ko hokɔhwɛ aho kire pa. Oh. Adentia. Obi o pekasa bebrebe wo nyame fie bia no wonye yie da. Yes. Nyame principle no. Yes. Enti na duru mire bi watwe ne ho firi oman Israel oma ekom de wo mo ensuo kura no omunya bi nyade eno because oman Israel kasa omo kansem too much o ka kire Moses ko ka kire eye Pharaoh say wonyai me man mo omo nko o say urade me kasa mu nti o kan na so Moses eyi ano o kan we yi ano ho na nyame sane ye na lucky say o to sword na kwa ne twe ne ho say ne fa nanim na fa nanim no ebie asase yam say sword ni bia asase ye ho no ka kire Moses say me mpe kasa. Yes, we are me kun. Yes. Power. Moses so ya kire mo say onyankopon de oye na nadoye ye den na wote aso dem de Yesu hu nkomo bo Yesu ahini hu dawuro usi da da ho asem na abeka makro panyin ho asem na abeka asori ba ho asem na abeden obeka na obeden na waye yie unye yie da Syria. eti asori every church asori bi omo kasa bebrebe omo di ni pa ho konkonsem bia no sa no omo sutie. Yes. We wura asori no from top to down so for ho tere no asori panyin so be tere no because asori panyin so kan krofo wo nsem. Yes. Macro panyin kura do be senedi because ono no o ka obi a ho asem che obi a wa asori ho no omo titim na duku dada na emunu bi amai. Hello. And that church I can never be part of that church. Onyame honhom bi antifie ho. Se onyame honhom tifie ho ade mo ya no. Onyame honhom be yi maten. Yes. Wakatrem se munyai sa ompesa. Sa na nyame honhom tie. Yes. Eti asafo bia onyame honhom firi asafo ni mu no. Onipa su e betena asafo ni. Na ma kwan entene da mo ye de so mo amani. Nye no nti na mo tete ho no mo a. De Pentecost fo ni mu aye se we wona obi aye de. Akoda we wakobo adwaman nti onye nyame ba makuo panyin ni ono so to wa kan krofo ho asema kan no ono de oda so tina konya so de obo adwaman ne de ya de ya pam no ne ko Proverbs ko kan onyankopon atiwade se de ne onyankopon bobo so ya to de onyame mpa na to atene ne yakofa de onyame nka ho asem ne de abehye ho. Yes. Syria. Power. Ko ne ko Bible no. I think Proverbs chapter 6 verse 16 or something like that. Biona mention 16 to Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. Na hwe onyame achiwade ne ade a omompe se nya no ne ye no waso dem.
na abeda ye but how can I be Proverbs 6:16. Adeɛ nsia yi na Awurade tan. Tie adeɛ onyankopɔn tan wei ebi ti mu abɛyɛ den sɛ wo bɛyɛ yie abɛyɛ den sɛ wo yɛ funu mu abakora bɛyɛ yie ɔse deɛ ɛnneɛma deɛ ya Adeɛ nsia ɛna ho atan na Awurade tan. me na me tan ɛhɔ ana tan Awurade. okay to aso Na adeɛ nson na deɛ tɔ so 7 ne deɛ ɛyɛ ne deɛ ya n'akyiwadeɛ. adeɛ yi obi akyiwadeɛ ɔde ka na ɔbɛkum because ɛno ɔde ka na ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ highest order ɔmpɛ ebi ne deɛ hen Ani a ɛtra ntɔn. ɛni ɛtira ntɔn ɛna ebu adeɛ Dabi. ubu adeɛ anka ade me ho asɛm ti fie ka sɔfo panyin a me te ya no woanya obi ho asɛm anka sɔfo panyin me na wo sabotage me wɔ fie Senior. ubu adeɛ you don't have respect Yes. ubu adeɛ anka abɛdi wo maame atɛm ka abɛdi wo papa atɛm Dabi. ubu adeɛ ubu adeɛ anka wonni w'asɔre panyin atɛm Dabi. Senior. Yes. nneɛma nsia na awurade yɛ deɛ ya Ɔtan. wɔtan nti obi tan biribi na obi bɛyɛ bi a ɔyɛ ho atamfo Awurade. onye nyame tamfo Yes. to aso ana deɛ biem Ani a ɛtra ntɔn. ɛne ɛtra ntɔn ubu adeɛ unni nteteɛ ɛna deɛ Atorɔ tɛkyerɛma. atorɔ tɛkyerɛma nti woyɛ sure sɛ asɛm a woka frɛ bra yi hui asɛm a woka fa sister yi hu asɛm a woka fa sɔfo yi hui wode w'ani ahu da Dabi. wode w'ani ahu Dabi. de bia w'abrabɔ no is based on hearsay yɛse ɔn deɛ wɔn kaa sɛ me se da Yes. yɛse ɛno ano ɔde nam ɔno yɛse abrabɔ Diaba. Wate. deɛ nyame mpɛ no ɛno na yɛyi ɛno afiri hɔ ɛna obi a wakɔbu n'ato pa ɛne ɛde abɛto asɔɔdan no front obi a ɔno akɔbu n'ato pa agye mu feelings ɛno ne yɛde abɛto front page gya mesi baabi a mehu asɔre panyin deɛ mu ɔwerɛm deɛ saa hwɛ mesi aseɛ ɔ paa baabi a yi mamelite no saa Kona no so. mekura ma hu no ɔbɛyɛ 2 times ada nyame bɛba deɛ wokora ne nyame kum first Yes. Senior. wo ne nyame bɛkum Yes. asɔre panyin fini ne sum mu ba yɛ wasɛm Ɛfa ho. you talk too much eti yɛnim nyame akwan na bɛyɛ dɛn na saa suban wei bi ti wo mu a watumi ne awurade anante akɔpem awieyɛ ɔbɛtwe ne ho na ɔde wo suban tantan no akɔ ne wapem Yes. toa so ɛde abiem Ani a ɛtra ntɔn. Atorɔ tɛkyerɛma. atorɔ tɛkyerɛma Ne nsa a ehwie mogya. ɛnsɛ hwie mogya kuo Yes. kum nipa na asɔfoɔ bebree kwasiakum ɔpɛ sɛ dɔm epu ba ne nanse nti ɔnam sum ase na wakɔgye tumi de abɛsɛ wo na wapretende wodeɛ fa bible no to so na hyɛ da preach tiatiam ɛso nnipa gu n'asɔ dɛm hɔ a ewu a wɔn wuo no wohwehwɛ mu a emu ne hwehwɛ mu deɛ ya ɛyɛ mysterious death ɛna ne nsɔreba ne wu wobɛhu na waitim ɛno na ɛkɔ so wɔ asɔre hɔ enti behind the scene opirikyi tiatiam sɛ wasakyera ɛso so wɔkum nipa underground Yes. ɛnɛ mepɛ sika nkurɔfoɔ dɔla yi mbɛsɛ mesisi mansions mbɛsɛ metɔ cars akɛseɛ bi wɔ hɔ a baabi a wopɛ sɛ wokɔ no one time no wonya nnuru hɔ ɛnso wɔpɛ so ɔfɔ so nti wɔnya saa chance no opportunity na deɛ na ɛbɛyɛ wɔ so ɔkɔku obi Yes. kɔtɔ nipa nsabra kɔpɛ nipa kɛtɛrɛma kɔpɛ efunu ho nsuo kwasi asɛm sei ɛnsa ehwie nipa odi bim mogya tugu ɔde kɔpɛ sika ɛnɛ young boys ɔmpɛ brɛ sɛ wɔbɛhyia panyin na wɔbɛsom panyin abrɛ ne ho ase na panyin aka sɛ aberanteɛ nyame nhyira hɔ no da ɔpɛ sɛ one time dini kofi badu no ɔtoto twene na ɔyɛ billionaire na ɔkɔ ne kurom yɛafrɛ no ɔsas blinks Yes. hello ɔto ne din kofi buadu no to twene ɛno na ne sene ne nidi maa no ɔpɛ sɛ ɔtoto twene na ɔkɔgye aduro ɔku obi aba nti nɛ mmaayewa no yɛku wɔn mo paa ɛnsa mo paa iPhone 14 ɛna iPhone deɛ ya 15 Pro Max na say hello kwasi asɛm sɛ ya na ɔmo pɛ o
enti Kofi Buadu susun makɔ kɔnfoɔ malam hɔ makɔ dunsini bi hɔ ɔsɛ mempɛ ɔbaa no fomra mempɛ ɔbaa tɛtɛnam sɛbe mempɛ ɔbaa ne ba mfa mmra enti deɛ na wɔsɛ meyɛ wɔsɛ me daadaa na metɔ phone ne de ma na me catch us say me nya tɔ phone ne de ma wa mempɛ wa nka metɔ ama wo na ma tɔ ama na di machi ma kum we try the akoma conform because me ti iPhone 14 Pro Max sika efiri meka mu a sika a honhom betimi de ama me na chen sika bia no wakum ti na ye kum wo mo ense hwie mu jadugo ena ahemfu kum ahemfu anynya sika majority o kum krofo wo mo a eton kwala newborn babies friend the order of the fetus occultic society were from the order of the fetus. Omo Siki society. They buy newborn babies and kwala. Ye dibi ye duane mo twitwa kwala mo no. Na wadi ye di adro fra no wadi. Se na be ya betena saso so no wa ye den. Na obi antimi ntwimfa so. Ye were the order of the fetus for omo etofunu hunsuo. Omo aborted babies, they go to the hospital and they buy it. You were medical doctors, or me a part of the order of the fetus. Almost Kwasia Samsan Omudi. You were politicians. Almost where did you Kwasia Nuro? Kumunipa. Faweko to Akratema, motorway. Kabi Beshias, Mojana Tofoma Sunsunafa, Usika Beba, Faweko to Accra Kumasi Highway, Usika Beba, Faweko to Kwasia Samsam and Moja. Now I'll show Kwasia Smokosia, Yanu Betanaho. Yes. Oko ntiana oba no owura hospital awo kan no anya careful one vampire okwa wanya den o mabiem because sunsum ejira hokora agimoja de akoye de wo se woye yes ene afa baabia ewura ye nuanom asofuom sofo unya nduru ho o members yes say a wo pese u rise koduru sam pempenso no Nkwasi po krono basa kwasi asamsa ene koso onyame mu nti sansa edhie moja edibim gun ewurade mpe yesu ye bi ye be de na nyame ne yatena to hwe wo a wo de fa de wafa no na mso menya de ya menkom ba bi yes to aso akoma adwene musua akoma adwene musu adwene obi timi dwine obi ho adwempɔnea to the extent say osere kura na nim kura ehu che kakaku yes serious obi timi dwine obi ho me mabrabo a me bɔ mfa ho bra mabrabo ɛfa ho wa brabo mfa me ho yes Ensusu wa dwene saa eka no nkade betena nka ya be bu pila we yase ne atutu ne ehu kukuo wase yes ne akasa se kan Opatafuor de na de wo ye na no den entia eno no odwene Syria hello hi the opa no yes o tese mitimi sia ebi me say na unyame na bo wa na say wo ye the devil's incarnate because onyina twempao the beer ajumboni yes what one nyina na wo hwe no asemada nko aka no kokora na nka wakotu se na nka woto apa tadadadadada ajumboni we sister we ajumboni woni tirimu toto yes bra we ajumboni woni tirimu toto yes and they won po bia progress udidi eye ne ya o to ade foforo o problem with it yes o husi wako ani one step o problem saa no de ti nyame fie enti waba nyame fie no ono amaso betie nyame asa on ka so pem kwaje bia obepem nkrofo ho fort no waka obepe we na nkente se we ye ni sei we na nkoi sei ono so wonimu ya wo de man so a onye dai onye obi tu ho che so obeya adwemboni nti yes na wo di we ti nyame fie o si nyankopon ene wo enante emfa Syria nyame obeye David twemponi yes we don't po obi ankoso uhusu obi aye successful you are offended we are offended how so obi eno asumasi ma aye yie eti a kristofo obehweso atsinkete no abompa ye
na wonche ni nhira ne nanim onyam no akọ ne bam om de bia he uni Kristo ni tifie na oba e sha tare mu no kọ e ba 1 2 na ono ne ma no aye offended ono so amu aye offended na atwede ye ne sa wo de wagye nanim onyam de ama wo ma na wo ma we wo manim onyam e be boa me Dabi. Syria. Hello. Wo ma ya wa wo omu yi wo manim onyam e be boa me. Amoa. That's why you're offended. Because we need to fear. And today they live a suspicious life. Who pay now can what in any some style be in prayer better than can me say my medium be a safe free Jim Emperor Freezer. Syria. Hello. A prayer bed here. You better can. I dear na can na pesa wote. Now the can. Obi sumini nyame no obi ho. Dabi. Ewi ase de nka me hu yen. Sabe impredua say ensu adọ na aye de ya. Akowa hinam. Yes. Na nipa wo se wo mpame. Ane wo sum me se me nko be baabi mi mfiri nyame. Ana me su mate. Mu de mu ni di mu nyankopon ho ne so ye ni di ye mo nsamfo ho. Yes. Me na me baabi. And so still osori a opese de me bo nsam ne ye ne wo ha no ohu. Enti osori no wasa afre. Eyan so le ma ya mo amutete we ya. Nene wo ye den. Ne de okeka nsem bi nyeizo. Nyeizo. Opatafuor. Hello. And now I dey. Okay, can sembi. E preach your crowd team say what ye ho nsem ntia. Because the way I know okasa no hwe manim pa. Me hwe obi animu wa ha. Hello. Me say me nya dey. Me hwe obi anim. Yes. Me come asem. No. Me do preach say dey. Emfa. Jabone so I say da. Sao. Na sa adwene we bede no onyankopon. Oh, de bia me ka se he. Say you adwene se wo pese obi ntofo mansa no apagya. Wadwene nye. Yes. Cause assassin te se epo. Eso kakraka. Baby a ship be bia be si bia na benya baby a yeden. Afa ana asi. Enti ma bia me de asi wo opo no so no ma me nko. Wo so fa wo de yeden. Esi baby na ko. Syria. Nanso no. Ye wa adwene bi se. Ade se me ship no cut off from. Awe opo no so ansa na wa besi na twam. No okwa wo no wa pretend akoka kyem sa me ka kyerem we wonya ade o. We dia se makola akora. Enti obi yakola a onye panyini. Onyini. Syria. Atwene no. Atwene ye mentality. Ye ntimi ni nyankopon nante. Ewurade hunu sa na no humete. Ompesa. Toaso. Akoma adwene musu adwene. Akoma na no. Ene enan a eye ntem tum nika koboni mu. Ote. Ka me hu ye. Nka sister bra udimirika. Ukwa yam se masa ma yeleti me konya me fie. Me kotie nyame asem me kobɔ mpaye. Yes. Awura hu se obitimi faka. Free Ashton kokoro no. Ekoka obi hu asem no asa aba. Kudin konkonsa. Yes. Apayo. Konkonsa lorry fe. Apayo ho. Hello. Hi. Etu timi hwe nyame anim. Etu ka ko yonko ho. Ukwa ya no wantimi anka se me nua ya fa yonko ate. Yen hwekwa e be fa so a ye makura ya wo mo be yiyi. Yen hwekwa e be fa so a abrabɔ na ye bɔ no ye kura be ye de ya. E be si yen yi. Da wa faka firi krom asen kokoro no. Wa faka akɔ ayi adwoso, wa faka akɔ bantema. Okodina ho nyinara. Sister Kurama ho asɛm no kɔkan ye. E de ne how. Latest and then that's. Enaya ne naya harikoboni. Yes. Adan na wonfa wo nan we entutu nko Ghana Commercial Bank. Bi kura na sika bi afira to ho no aye den. Ne wafa. Yes. Senior. Unaya harikoboni mu toto. Oh. Ena de bia wonte de aba. E de na bae. Latest. Die pa na asi wa asase we su a. E bi nsie. Me de way am si hwe sister no. Na nse oba so ta deda. Ai sa anja me dem nu no. Edem. Edem. Sir, was ayashan say me hwe ne nante. Sister, medical doctor, pie no ko conformate ko ye adwuma. Pie ko.
Serious. What the Hona Ghana, yeah, bra, yeah, medical doctors, nurses, say, yeah, Juma. Who was sending deal with it? Let me who will be our fire funu, will be our any day, and fire. Ubusa will be a aswo microscope or the baby, baby, I could die and I will bet me a cattle. Yes. And the pay a conscious one year deep for any amusement. What did you want? What a tour. Talent to see. Oh, Nasabra boy, I did a year. We better know that any antia query. A busy. Yes. When I had a cop bonnet, what tears my yakin can so kakara. A year bohom pie. Yes. I am a yamin so diamond yamin to be been thrown. Yes, no more can I know correct. Yes, senior. Bobby. Opatafuor. Hello. And so yet there, the big da. Yes. The beer, you need it form. Yes. Sepania to phone cry at it. Anna, yes, say him that. Pania cry to Kajetia yet, away. Not there now, the washroom we bet ye pania to Kajetia. Now, Fantia Ratene. Yes. Yamin to me, Shrai, Obeta, go. The way I will see who are the Yamaka any lines to be our coca. And the cock. Yes. To us. Or does he crew move or can't trust him? What is? A dance crew, Mredo was and where they dance crew. Eh? You see no new. What chantro? Oh, say, Mamma, what he say, you are to her. First, an idiot, I think so much to castle. You walk around to another, ye be canano, ye de ensuo cananoa. Now, Colana ye de. Now, ye de apachashi cananoa, no idea. No, I can't know what's happening any money. Yes. And the boo also won't say, oh, for Bakubi or Propage and all. What the good do now, Tiamu soon, no, when you know of an answer. Him off as he was a pa. Sorry, papa. A Christ and offer. What fast no idea? Oh, sorry. You didn't so good and you and sue a man. Well, you did it. A petition. I know a dinner to touch the Masona Mao, yes, son. Who of us say no team was more fast a day or seno. And I be an offer Musra, if you bear the air. Every good so. So, Papa, offer a bronze. Yes. The anointing to become a drunkard. Pito. Doka. Sir Suban wait here, Moyame. Obediatu. David. You won't call no one, call the baby. A dance krumu. A dance krumu. Yes. We are sure. Yes, you know, so the more dance here. To us. Nidia was set and we are no one tema. And we are no one tam takra with Jim. Sancrophone, we are dangerous. And I can go say, and a chew at the end. Me, sister Joa, and a young talker. Will be Tim and Numa Sama. No, sister Joa, sister Joa, and I will tell you, I'm never come. Yes. Will be J. D. Say, the corner of Opatafuor will say, no, sister Joa, who will for me, Opatafuor, me, in my yes, say. Oh, yeah, the old kind of beer, no, Opatafuor, me say, eh. Bushire what in wedding could him dada. Say Yamiato, as some passes that do a brusun then Kuramia Masim. Mrs. Sam, men walk a satra, Namasum hope. Yes. The Paboni me or send me a new muntum to with him. Yes. Or Cassie, no, Cassie. The beer on the Henyame just so. Suban when the tea when you did it, I saw them. I didn't Yamin Pedal. Usually, I have a catcher and say, Yamin should have any ye. As someone bar and cover fresh as someone who can say, sister, 1 year, chai. None can you pan no, a chop be a wire day. Wapa, Nanka soon be a banner. Who now shit the crew with Jim and punish all your wine. Time life for man. Yeah, what you say. And to the sa and their cost were young sorry. Yes. And I know suffer back. The suffer back was a suffer. Or poor sorry what one or check you who has sent to Quabia pie wedge. Yes. Go here, Mercury paying back. And nay, a sorry babaco. Hey, dear, who are ancestors. I didn't hear. Mammy, no sorry, say, or be penses our.
ushers for no omo kan sika no nti okoye so okopen sesa na okoye na macro pain ni gina sika no na the way macro pain ni sesa sika no e di pochiri na ni hwe na di share in something and also catch the macro pain say sa wonyim ya be wo me what yes and asama ba Mama say hey what won kwana so yes and the thing I cast out me mama pay me was now so ye na ntokwa pai when na papa sofo so was sifiri ni property so no call ye say how dey na di ntina mo e macro pay ni ya sofo je mami cabin chira no mani ho yes I'm telling you macro pay ni no sa suban free way wo dia ye na macro pay ni no obi betimi aba so dem o da bida sa suban way atete en sori mpayimfuo mu tete asori fie ye ntimi nka na obi ho kire no na wonya aduane ni asori mmoa me na makotwe mpana na metumba bia na osofo sa de ma begina puppet so sa preach ye tia me ntine ukoka asori ba se asori ne menya dai imabiem fama asori mo de mekobu nsam gem kura menya dai menko sise atuma bebre ni mema bebre sintudia tenti awbo asori so na ebon bi ni mu no sa suban we ya boni echie niwa na yehu ba de onyankopon tan echie niwa enti ni pam mo be da ni wa hu enso enu na onyame mpe enu so na titi yemu be ya da na onyame honhom ni atra nti maame saa ni oma we nti be ya den pass urade ne ye benante akwa wieye yenye discipline ye tinyame fie ye ka saa basa ye bo ya bra bo basa ba bia nsase wokokra ne wokọ obi a wodi nyame pa honhom na nam enso kokon wa yi ase ye busa o the reasons for untoko akokon ya ye nkra dokono ye nchenam shetono ye busa ne say dey ya me doko nchenam ne ka chense me pedie ni ti kon sister hu enam ti anu ohu de wonye na ne ho wo so biri hey Atiana how Syria sister hu enam ti a ohu de ha no ntu be kofie ko bi ti yes ne da ho ne wonya botra we are watching me in the touch na mayi ko bi ani no sister we are baifu we are bonzame rade Syria hello hi yanu baye wanya bi na msache ne enche wo yes no afefi ko bi ni team ayi kasa ne mako no waboa no de agu baabi aja obi time na omo wa ade bi kura na emefa no wi wasa ye ne nsasa de obusa question oh say ya I saw ni still ni bi aka apotowe anu baabi no aye ni say yes aja brother onyamedifo sister unko heaven onyamedifo aja obi time afefe kobi na no ho se kobi we oyebema o ai sa what be fi kobi na no so oyebema kobi ni ebema hello hi who yes me obia me hu so obi ye bibia me ta ahwe no me ma take something very a detailed thing out of it o di tin na wie aduane na anso na abomu ni bi hyenchen ba bi o ye ne nsase na watia ne say ye de ahwe ne kulom kwan yes o de anwan ne say abba senior it sister ne ti won nyina watafra ahwe mu na ote wo oh yes sa suban we sister ontimi nsini nyame ahini emu o da bida ebeturu mre bi de we a wo si put yourself no obemu nyame honhom agya ho enti beturu mre bi na wo nso daye obompa ya hwe ma na so ho kan nyina ya de ya asisi sika ma obi anya wadoye yes wama honhom no obema nipa hu mobo no aye dey wagya ho ko yes oko a wo di sika to ho eso be dey
ebete ompesa etina yesu gu o mani mu ase no so owura ye chesa oba we adwamammo so pe Yes. se be ye no ntimi di night de pant ni oti wono pa ma atale no so he won she pant The pink sheet number. yesu hwe o mani mu din Yes. mo a mo betina ho ni nyina so mo ye konkonsafo Yes. nipa ho tan ne wo mumu ani bre we utim say ya hye mra wo ho anti there was a time nyina san na ya omo se yenye dede Tuesdays ombo de wura omo se yenye dede nti osore anadwo abia be 7-8 wo ye dede okuru no omo chiu dede a otimi nante abegina wo da achi yo no wa ye din de nsa gu no busie no ogina wonya ti ha ati upra me odi bako manhia Salatier. na okwa ni okobo charge say dede a wo ye no watomra Yes. na ye busao say on say ye di ugina ho ase we obetimi akoka There be. say koka abebo charge say wachi udedua wo ye dede enebna enye dede na ebusao a ugina ho din obeda akoka say nana de oka na oboa na me ne me ye say untimi nka na wo ye din ni achi udedua ne aboka yes so o twam kwa na wo no yire ya kasakasa wachi udedua Yes. enti san kwasa sam na bi na farisifo ni diye no na nka obi akohye dem na obi ntete ho Yes. enye say we mo tie ne say mo koto no say wa ya wi o tie charge o mo boss sister o mo say koto no de ya super which means no obi tete ho hwa ade na obi ji nani na tete ho ye There be. enti yesu hu san kwase asam na mo de aba manimu no Yes. faso bi ani so Yes. dey kamukra na mo de mo nka se wakobo adwaman ena sister ya be report amaye say bia okoda nkunchire be ma ne ma ema ne sika wa ama no nti obeka kire ne ye de na ba we die matimi ahwe nyame anim afa ne pieto mama na anhye mpo Oh. na mo de akura mo de boy the charge say sister ne ya che ne so pe why na na tete ho hello Hi. why na na tete ho Yes. ahwia kataba obi kote the hot so you na baako edi akiri what are you going to listen dia na apesa wote atwembone na bi no Yes. ti yesu hwa wasem mo ani tuade atie niwa mo sori a mo se wakobo adwaman dia na leadi ye ma sister no kobo adwaman ene de mo antimi ankyirikyiri Antimantirim. eh den na mo so mo koto sister no eso pe because sister no one bra no onye kraman na ka se abontirim na no wofa no anya bia na ye ne bedroom mo koye den wo dan na chi Yes. the hour who say abrosan so no mo sa chi sister no eti one of the steps ko ho adene ma anya ne wo fom There be. wa ka se na mi twam wo dan na chi na okay wo twam wo dan na chi na wo te ho ha den na ultimate detect who sound no ehunu say we ya antiakosia voice Yeah. eni paboni ni adwembone ti yesu kacho mo bodam munye bone da mo ntobo mo obey na munyina mu gina ho adwembone okokam ye hunu say ono kwa wo na ye de wo na ye we de wonje so adwembone ye se ni tirimu ma Yes. oni o ma bi wa obi be kan mo de mo fa asam no tira eso yesu ridi asam no kwa akiri hunu say e den na obi o hye de mutimi ko bie gate na se mo kura sister no mo tan no e den na mo hunu say wo hye ha enye obi na teteye Obi na tete. to sound to you Yes. ti sa suban we eno na nyame mpe eno so na betena yen asofo asori mpanyimfo ne asori mam Yes. ana de nyame mu ne hwe no eno na de bia ye boso eso tim se we nya atwam ye wo sofo bi wo ha udi na chi a wo hwe sofo ne nkasa ye nyina tim se we sofo wo ye ni brefo asa na ni bre ne yonko wo hu se obi koso a na ya ne ya Yes. enti awase wo fa kwa bi so ekasa was speaking without evidence awase wo fa kwa bi so no waka asem a enye e de tare no me kai there was a time asubonten na u branch me hono ma u initiate me careful no na u wura mu a